Right, there was a form of beer about the Baba Grace TV. So, many say Trady and Ponyanko Pan to Mobia here. Yet the Yamiase said then so or can yakati as for near Shebi. Na ever some Ghana. My was young, Zenra, and I would the Kumasi High Court. Ye mammy, Akosia Sewa, the mammy Akosia Brimpoma, and a facial in that lumba baba, on the mammy Akosia Sewaba. Krata, now only Mudin Shaswa, or the Kodan Court, say I won't pay to me letter of administration. No, I said, a bet told just say that lumba baba Charlene, ama lawyers akọ say omini di film na the course no onim ho hwe on tertiary any ade any nsem bebre and the beto dwa one ten time feeding so am for choma dwen de fa ho a na yen ka bi nhwe mu a that lumba baba Charlene yi oba abonten abetwetwe nsem na asase o say enye say bia say the amanfo bi ka say o no ko onim ho hwe na bonyo so and an ebo fo ni maame ntina chinchina wa hye wa ya for say omra me yi film bi kra say o de o maame na begina court o jantie ni o ebi kra say o de maame na ba begina court say court emwa no ne maame ne ntwe ebi so de ya kusi so begina court so ya kusi apekoti kwan so de ya hye krate mo abe on country no eno na that lo baba bay o ne maame akoso ya say baba bay wa ba abonti abetwe say enye be kweda say court wa eno a lawyer for buy no oni o maame etwe manso ana sempo oni lawyer kusi etwe manso ana mesre me ka ya bufuom eno de o maame ba court ana say bufuom no ba court say yi ne di mfem na mum waman chemu kakra o say law school ya enche oba be graduate oba be wi on say busu be wi school so adura bi ansem be project work now for these na supervisors anti stress ni ade wo no say sabre ya ko bas na din say aka salary of administration ho a na ebeye den kakra nti na ono hu nse ni yie mu a anka be bo ase yi ni din emfamfim nti omo a enama bonten kan se mo ase omo peche no e de tia ne maame na akwakwa esa ase how bi ene entokwa bi do ne maame ntem no ente sata na ne maame odo ne pa abusua o de yenkoti ye ni aba no asem o kan ne mra afi o ka bi ka kan se fa afia Schwarzenegger on se nya no correct so ne afia Schwarzenegger akokasa o bebia na bibia se nim se ne bi o bi no mo ka de egu ne mo ase e de tan abeto ne maame ntem o de yenkoti ye ni aba no asem mra e ba e beto so na de akabia ye de asom. Good afternoon. My name is Charlene Fosu. I am the daughter of Akusia Sewa Fosu and Charles Kujo Fosu, aka Daddy Lumba. I want to address something. Today we went to court to take my name out of the letter of administration. I want to also let everyone know that I didn't sue my mom or I sued lawyer Kusi. We only went to court to take my name out of the letter of administration. And the reason why I want to do that is I'm currently going through a really intensive phase in my life because I'm going to graduate law school soon. I don't have the time to represent my siblings in the letter of administration. That's why we have decided, or I have decided, to take my name out of the letter of administration. I didn't suit lawyer Kusi. I didn't suit my mom. My mom is a wonderful person. I love her really deeply, and I would never ever do that to her. People are making false claims just to destroy my relationship to her, and this is really hurtful. It was the best decision for me to take my name out of this because I don't have the capacity to represent my children in that matter. And I only want to address this rumor once and never again. I hope that everyone can respect that and respect my decision. And I want to let everyone know that I have no issue with my mom. I love her really deeply. And I hope this will go to the right people so they can stop spreading so many false rumors about me and my mom on the internet. Thank you very much. Good afternoon. My name is Charlene Fosu. I am the daughter of Akusia Sewa Fosu and Charles Kujo Fosu, aka that. What I also want to address is I've never spoken to any blogger such as Afia Schwarzenegger and co. So I beg everyone just to leave myself and my name out of everything and just let me have my peace. Thank you very much. No masumo yenu aba na asem odi to dwa ene akwa akotie bia ba no ti na asem wo ka no a so odi ya se ase nipa bi pese wo fa akoti kwan bia so na ekoye sa so ne o maame nka ana sa so ne o maame etwe manso ene so ntisa yi na eti asem wo ka bro focusing se suku a okro law school a okọ osuya dia ba emre ni mi na the project where ase oba bi wie school ni ade enti no ene ma be bring egu ni so
nti no hu ne sɛ ne yie mu a bɛyɛ better sɛ yɛbɛyi ne din ɛde afiri mu nti na nyɛ ne bɔne so na ɔmaame deɛ ɔdɔ no paa sɛdeɛ ɔmaame akɔso asɛw a ɛsɛ akora no atete no ne atu ne fo aso ne mu ama na bɛdwe baabi a ɔdwe yi ɛntumi nsi ɛmma saa nso ɔbɛyɛ biribi ɛde agu ɔmaame ho fi ɛntumi nso ɔbɛyɛ biribi ɛde anim gu ase abrɛ abusua no but ɔno ɔhu ne sɛ nnipa bi ahyɛ daa sɛ kwan biara so ɔmo bɛyɛ ama ɔmaame ne ɔno amu asɛ ɛtan bi abɛtɔ ɔmo ntɛm but it is never like that biribi asɛ ne hɔ nti abusua ɛba sɛ yɛ anaa yɛbisa nsɛm paa sɛ why at all will people do this ɛna korɛ akora no aka sɛ yɛnyi ne din firi letter of administration yɛnyi ne din firi mu ɔsɛ yɛpem hɔ a na ɛnyɛ sɛ bi a it was in a bad faith na ɔkaa sɛ kyim sɛ yɛnyi ne din firi mu wɔkyerɛkyerɛ nsɛm no nyinaa ma yɛate aseɛ but then still yɛnya nnipa no bi na yɛka nsɛm asɛ yɛnka biribiara menim ti na duro bi a meta busa sɛ adai yɛ maame akɔso asɛw a wayɛ obi bɔne bi anaa because wotena ase na wohwɛ nsɛm no a you don't get it fine nim sɛ bi nso kasa ma ne tra so tia ɔdɔ buroni bi titum nokorɛ but asɛ ɛkɔ akɔyɛ sɛ nnipa bi deliberately so asɛ wɔn try sɛ yɛmpekyi maame no ntia ne ma ɛnim sɛ bi kyerɛ ɔmo adwene kyerɛ ɔdɔ buroni yeah I don't mean support it I don't subscribe to it but asɛ maame akɔso asɛ wadeɛ no deɛ ebi sɔre tia na ka nsɛm de fa ne ho a na afei asɛ yɛka akora sɛ o yɛma no nkɔyɛ sɛ yɛn incite ɔno ne ne ma no yɛn incite ne ma no ntia ɔno amu yɛn incite ɔno nso ntia ne ma nti na metare busa saa asɛm wɔ sɛ what at all is the crime of yɛ maame akɔso asɛw a yɛn nti nnipa bɛhyɛ daa sɛ yɛnka nsɛm asɛ yɛbu maame no abra ne sum abusua asɛ nnipa bi ahyɛ daa sɛ maame no yɛmmɔ naa ne yɛmmra ne sum na n'anigyeɛ bi a ɛnyi mfiri ne nsɛm anaa which shouldn't be the case so because sɛdeɛ da bi a yɛtena ne adanse amanfoɔ di ne adeɛ yi sɛ if that is anything to go by a sɛ mpo yɛnyɛ bi ama yɛase a yɛsɛ mpanyinfoɔ sɛ yɛmmɔ no korɔ no nti menyini ni sɛ the best thing to do ne sɛ yɛbɛtry sɛ maame no mpo sɛ yɛnyɛ bi ama no a yɛbɛtry sɛ yɛbɛka nsɛm ɛde agu ne ho fi na sɛ yɛbɛtry sɛ yɛbɛka nsɛm ama akɔyɛ sɛ ɔne ne ma no ɛte ado ahoma so yɛbɛka nsɛm ama akɔyɛ sɛ ɔne ne ma no koraa ɛnka na ne ma no ɛboɔ fu no odura bibi koraa sɛ o maame no ma boɔ fu no paa sɛ kyinkyini a pii no akɔyɛ no onyae wɔanyae a ɔmo bɛdi ɔne ne sɛ ne maame ɔmo maame sɛ wɔanyae a ɔmo mfiri ne koraa bi kyɛ sɛ nsɛm no bi a na ɛha adwene sometimes yɛn busa ho sɛ nti yɛ maame te hɔ na ɔhwɛ deɛ ɛkɔ so a how would she feel ebi ansɛ n'ano abusuapɛni kɔtena UTV akyɛ last year ɔba bi ɔkaa sɛ maame no awadeɛ nkrataa ɔno dade no ba wɔyɛ nkrataa mpo no sɛbi omi sɛ meka ɛyɛ fake na ɛyɛ ntuhyɛ mu ashdown ne kuro from ne bantam na ɛyɛ bi hɔ how would the woman feel sɛ saa abɛrɛ na ɔhwɛ dwumadie bi ɛte saa ɛna saa nsɛm wɔ kɔkɔ so how would she feel nti sɛdeɛ na mpanyinfoɔ bi a ɛwɔ kama yɛteɛ no sɛ maame no bɔ ne nyinaa ne sɛ ɔdɔ ne kunu anaa na ɔda ɔdɔ adi kyerɛ no yɛ sɛ ɔbɛtena akyi ama no atu mpɔn anaa abusua yɛsrɛ mɔma yɛnya tema kakra ma yɛn ho mɔma yɛnya ɔdɔ kakra ma yɛn ho na ebi adeɛ si sɛ yɛ maame bi ne yɛ maame akɔso asɛw a nka ɛnyɛ dɛ ebi anka yɛ nua baabi so ne ɔdɔ buroni afa bi sɛ nka yɛ so nka ɛnyɛ dɛ but I say fine asɛm ba a yɛtumi ka deɛ asie ne adeɛ but moma yɛn ma no nyɛ sɛ meka deɛ afa the other side na ɔsa sɛ yɛnka nsɛm biara na menim nti yɛ maame ba bia sɛ bi ɔne fie kora duri yɛnya ahomɔborɔ bi ma maame no yɛnya ahomɔborɔ bi ma yɛ maame akɔso asɛw a sɛ yɛbɛkeka nsɛm a na asɛ yɛka nsɛm deɛ fa ɔne ne mma koraa ho na maame nti kyɛ sɛ yɛmpɛ sɛ maame no bɛnya anigyeɛ biara wɔ asase so anaa mete hɔ anam sɛ daabi yɛyɛ ama no aboro so abusua na wohwɛ sɛ ɛberɛ ɔmo kɔɔ court no ɔpanyin baako bɛkasae Mr. Ebenezer merefini sɛ anim no but ɔka ɛkɔɔ no abusua no ho afei kora ɔka yɛn akora ma no kɔsii sɛ krataa no a ɔn sɛ na ɔtwetwe mu no maame akɔso asɛ wanda dumba ma no de krataa ba abɔnten bɛka sɛ ɔmo tae ɔmo maame akyi na ɔmo maame atete ɔmo wɔ dom yɛ a ɔmo nye ɔmo maame ma da Mr. Ebenezer merefini sɛ anim no but ɔka abusua no sɛ abusuapɛni two eyes na ɔta ne abusuapɛni ne nam paa ɛsɛ o krataa no ɛba ne bogus ɔka no ɔkɔɔto ɛno a yɛmmɔ nto no ɛyɛ bogus ne nyina so bi a ɔn sɛ ne nyinaa yɛ nsɛm a ɛhuru nipa akoma ɔpanyin wadaroma anyɛ hwee koraa waawo berɛ a dade no ba sɛdeɛ ɔka na wodi ne ho adanseɛ no ɔno a ne kaa sɛ mo a mowɛ mfiri akɔso asɛ wada na wabrɛ
Tisempa me remfiri akoso ase wa da na wabrɛ ni wuachi sɛ de ɔka to makra mu no a na nne yi sɛ obrɛ yɛ nyame dia ne mpo asɛm bi kura na aba na ugyina fa na maame akoso ase wa gyina fa sɛ wo dɔ bra no paa sɛ de wudi ho adanse kan a na sɛm a ɔka a ɛwɔ n'anim tuo mu sɛ mama remfiri akoso ase wa da na wabrɛ no na wantimi ani so to the sense sɛ mpo asɛ ka nsɛm de ahuru n'akoma Mr. Pa Mr. Busua ne di awerɛhoɔ yɛn nua bɛrima yɛ a wayɛ nyame deɛ ɛyɛ Kofi Mama Faustina Fosubai nti saa bere yɛ bere a mekora mɛtena fidie so bi a meka sɛ abusua no sisi adeɛ ɔmo hia yɛ nkabɔ mu ne ɔdɔ nti mo ma yɛn nsa nso nyɛ nneɛma bi a ebehuri fa bi akoma ama mu akyɛ na akɔfa ɔhaw ne ama ne aba kae sɛ yɛyɛ kora yɛgyina hɔ but yɛ paapaa mu a bere bi yɛbɛhwe ase so ho maame no yɛnhu yɛ maame akɔso asɛ wa mmɔbɔ kakra yɛ sɔdɔ broni nso yɛnhu ne mmɔbɔ na sɛ dɛ meka daa no yɛnhu obi amɔbɔ no na pɛpɛɛpɛ yɛ adwuma because the ansɛm ba bi abɛdwo ne yɛyɛ appeal yɛkɔ court nyinaa yɛ sɛ ɛfɛ bi hu ne sɛ asisie bi kɔ so wɔ baabi ɛfɛ bi hu ne sɛ yɛbo n'abra ne so ɛfɛ bi hu ne sɛ yɛgyina adeɛ afiri nsɛm ɛna abusua wo a wohwɛ me ne me a meteɛ menyi ne sɛ adeɛ bi a wonim sɛ tumi wɔ so adeɛ a wonim sɛ bi a ɔkyɛ fa wom anaasɛ wodea mpo na yɛbo abra wo so agye afiri nsɛm a bɛyɛ din sɛ adaa bi pɛpɛɛpɛ yɛ deɛ abusua sɛ ɛsisi wo pɛpɛ na yɛamfa pɛpɛɛpɛ yɛ amma wo a ɛyɛ wo when you are being denied justice and you receive injustice a ɛyɛ ti court a yɛbɛdwo ne adeɛ nyinaa yɛ saa nsɛnsɛm wɔ yɛ anka nnɛ a yɛsrɛ sɛ nyame mmoa na anka nteaseɛ mmara no akoro yɛ mmara na nyina ntimi ntompo na obiara deɛ sɛ fata obiara nsa nka ma asomdwe mmara sɛ yɛsaa yɛyɛ nneɛma bi saa na ɛha adwene paa ntimi aberɛ biara meka kyerɛ nyame sɛ wohu maame akɔso asɛ wammobɔ ɔsɛ bebree yɛ sɛ kwa na wode maame akɔso asɛ wasɛm kwa na ɔka ɛsiane sɛ sɛbi wode yɛ maame akɔso asɛ wato ɔdɔ broni ho a yɛ maame akɔso asɛ wane mfie no kɔ animu paa ebi kwa yɛ maame obɛtumi awɔ ɔdɔ broni I don't know, they are stand to be corrected obɛtumi awɔ ɔdɔ broni nti sɛdeɛ ebi a asɛm ba a yɛ maame akɔso asɛ wane mfie kɔ animu sɛdeɛ ebi a ne body bɛsi receive asɛm no sɛdeɛ obɛsi afa asɛm no ɛmu bɛyɛ ya akyɛn sɛdeɛ ebi a ɔnso ɔdɔ broni yɛ bit younger obɛsi afa asɛm no nti I'm more concerned and passionate about the health and well-being of yɛ maame no nti na mesere nyame na meka sɛ aberɛ bi a moma yɛnhu nipa mmɔbɔ na asɛm nyɛ yɛ ya obregu ɛyɛ o abusua obregu ɛyɛ paa obi apem so abrabɔ mu apem so ayɛ nneɛma biara na nka ɔpɛ sɛ n'akoma so adeɛ bi bɛm ɔde ne nkwa no nyinaa si hɔ ayɛ adeɛ na amam wɔanya hwee mfiri so adane ne haw ne amane da bia wodi outing so obi abrɛ obi ho akɔ ne ho ayɛ deɛ ɔsɛ ɔyɛ nyinaa de ma no so yɛ nyina yɛ ɛno ne yɛ paa na sɛbi Nyankopɔn twa di ampɔnkɔ ɔbɔ so ne asase ɛne gye ayɛyie ho na yɛ ne a wɔbɔ yɛ sɛ ne suban ne so nti if whatever it is ne deɛ ɛteɛ ne adanse amanfoɔ die nyinaa te saa don't you think say we are not being fair to the woman? Don't you think say ankadi kwan kora say nipa bi ne maame akɔso asɛ watwe nsɛm mu ama no kɔdu sɛ bi a ne court na nkama asɛm and menyi di sɛ yɛ maame akɔso asɛ wa Mr. Mika ɔsɔre a na ɔsɛ mekɔ court there bi sɛdeɛ yehu maame ne fa ne ɔmo ɛbɛn maame ne di ne ho adanse no yes na no kora ha obie na no yɛkɔ mfante ne wuta abusua mo amu TV bia na ɔte na no kora wɔ mie sɛ nipa bi di maame ne ho adanse ɛka na asɛm sɛ esitie no menyi di sɛ nye super na ehinu nye sɛ bi a yɛ obi bu na bra ne so na obi tintim ne nsa agu n'akyi a ɔbɛsɔre so ɔkɔ court I'm sure was the last resort yɛ maame no yɛ sɛ ne sadia court nkama asɛm ma because and now we are main creating an Afrimpon Ziga yeah or Kesben FM Accra yes an Afrimpon Ziga or the same but two that lumba no maame akɔso asɛwa ejapade ahodo a ɔmo ayɛ o de yɛnka kan kakra then resent ni sɛ the Afrimpon Ziga if there is anything to go by nipa that lumba bra yi we nyina now say sɛbi ebi abi mi that lumba betena Ghana na maame nso te abuchi nyɛ sɛ ɔte abuchi kwa o hwɛ on that lumba ma nkwada sɛdeɛ ɛbɛyɛ ankora no bɛtumi abɛgyina bɛyɛ panipa according to the copying of court afei nyɛ no nko a ɔsan so tua ka a ɔmodeɛ ɛwɔ hɔ afei maame no aba Ghana report ɛbɛpie mu court that number say ɛma ɔma Ghana ɔde ɔntena abusua no ɔnhwɛ nkora no but meanwhile abusuapɛn no kura no mu tuo bra that number wo from abusuapɛn no mu tuo interview ɔne me aba obuburo kosu ayɛ I think obuburo kosu ayɛ ɛwɔ GHP saa brɛ no sɛ ɛwɔ Gossip 24
I can say oh maame akosua sɛ wa de abiri bi ɔda lumba nuru ba nti sɛ maame akosua sɛ wate akɔntum ne sɛ bi ɔte wɔ saa akwa na mesrɛ me ka ho sɛ ebi mu ma akɔyɛ sɛ oh ɛna ebi si 17 years ebi si 15 years afei kora yɛbɛdu 10 years wɔyɛ ne kuna ma ɛna wɔmfi no dabi abusuapɔ ne kora kan sɛ maame akosua sɛ wa de ne nuru da lumba nuru ba kasa nuru nso nyɛ nuru a ne boɔ da fam saa nti sɛ maame yɛ wei nyinaa ne nne wɔsi asɛm aba nti maame no ma yɛ nkana sɛ yɛnyi ne mu koraa abusua nti yɛ maame bi ne maame akosua sɛ wa paa ankadeɛ kɔ so yɛbɛyɛ din wɔ ho okay wo deɛ maame hwɛ nti na afei pɔnsi gade bɛto tentafie nso sɛ dade lumba ne maame akosua sɛ wa ɔmo agya padeɛ yɛ a ɔmo ayɛ ɛtimɛtim building okay dade lumba ne maame akosua sɛ wa padeɛ nhwɛ bi wɔ hɔ a yɛ dade lumba nko a bi so wɔ yɛ maame akosua sɛ wa dade lumba ɛtimɛtim building no na ɔhɔ na naano yɛ kɔɛ no ɛne dade lumba nko a ɛhɔ na yɛm sɛ yɛsɛ osi yɛ de sie ne maame amesa nti na ɔkɔ hɔ a maame ne ho nyi si hɔ no nyɛ sɛ bi esie na ofie ɔbɛde ɔsie ma osi fie no ma yɛde daa no wɔ hɔ yes afei ahoma so land yɛ kyerɛ sɛ tech ahoma so dade lumba ne yɛ maame akosua sɛ wa afei ɛsrɛ so building ɛsrɛ so yɛ ne sɛ ato nsu aputuo gya area wɔ baabi ɛde so akosua sɛ wa ne dade lumba afei tana so building deɛ dade lumba that's according to n'afrɛ mpɔn sika ɔba akra nso a dɔme building ɛyɛ akosua sɛ wa ɛne dade lumba tantra hills building ɛhɔ na sɛbi ɛkyerɛ sɛ 2010 10th of April 2010 ɔdɔ broni ne dade lumba ware yɛ no yɛ maame yɛ abayewa no nyinaa kɔ bie no saa awadeɛ no sɛ ne ebusa a ɛyɛ sɛbi dade lumba sɛ na yɛsɛ wɔn ne ɔyɛ akosua yɛsɛ wɔ yɛrɛ yɛfɛ no akosua sɛ dade lumba teɛ mu sɛ ɔne ne gya yɛ dada no tantra hills building nso dade lumba ɛne maame akosua sɛ wɔn si taifa building dade lumba north legon building ɛhɔ na radio station no ɛwɔ no ɛmo sɛ maame akosua sɛ wow asɛm yɛ mete according to n'afrɛ mpɔn siga baabi a north legon building ɔmo kyerɛ sɛ radio ɛhɔ no yɛ maame akosua sɛ wow I see east legon building ɛna yɛ hotel ɛno nso yɛ dade lumba ɛne maame akosua sɛ wa sakomo property ne deɛ hwɛ nhyɛ hɔ nom afei woba industries and companies a pure water factory ɛyɛ dade lumba ginger farm ɛyɛ akosua sɛ wa ɛne dade lumba okay na sɛ ginger farm deɛ okuma sɛ yɛ ana wɔsɛ abusuapɔ ne bi di adanse sɛ dade lumba ɛwɔ kakadurafoɔ bi wɔ nkareɛ area hɔ okay afei palm farm ɛno nso yɛ dade lumba ne yɛ maame akosua sɛ wa catfish rearing deɛ dade lumba ɛna afei school nso yɛ dade lumba ɛne yɛ maame akosua sɛ wa enti ohun baabi a akosua sɛ wa dade lumba akosua sɛ wa dade na sɛ wɔn mmienu na yɛyɛ ti sɛ maame ne dade lumba ayɛ nneɛma wɔ nyinaa wɔsɛ ɛnam sɛ na wɔyɛ adwuma de atua ka wɔ hɔ na wɔyɛ adwuma de ato no abrɛ dade lumba according to abusuapɔ no anum asɛm na ɔba Ghana kwa dade lumba si wɔn kɔ bi kɔ hɔ a report bi pɛm kɔ de sɛ ɔba Ghana na ɔno dade lumba ma no kɔ fie foforɔ mu no nso wɔ fie foforɔ mu no na ɛno nti bi maame no wakɔ ntum na ɔyɛ adwuma de aboa ahwɛ ɔno dade lumba ma no ɔsɛ saa nneɛma dade lumba yɛ nyinaa no ɛma ɔnka ho asɛm ɔnka na no ntum ɔnyɛ mu na nkɔ saa abusua ma yɛhu nipa mɔbɔ wate ma yɛhu nipa mɔbɔ na deɛ ato yɛ maame mmɔ mpaeɛ sɛ nto biaa mmɔ mpaeɛ mesrɛ nyame sɛ mɔma ne nto biaa na obirgu ɛyɛ nti na mesrɛ sɛ yɛn nyinaa yɛ fotuo de ma yɛ nyinaa ɛna wonim sɛsi akɔkɔba sɛ mpanyinfoɔ no bebree sɛ saa adeɛ sie anra obi kura ka kyerɛ me sɛ sɛsi adeɛ wɔboa obi a anaa obi bitu anamɔ na ɔdɔ asɛm mpo na ho sɛ nipa no ɔpɛ sɛ ɔboa no ɔho biribi wɔ ne mu na apɛ sɛ ɔtena akyi a montintim kratantoɔ na nipa nyɛ montintim kratantoɔ na kyena bi obi a mɛka sese anaasɛ obi a ma mɛka sese ebi kura sɛ daabi panyin bi wɔ sɛ sɛsi akɔ maria ta so sɛ titi ɔmo wɔ akɔntum sɛ meba titi ɔmo baa na aberanteɛ bi abɛpia akɔntum a na yɛsɛ aberanteɛ yi ɛnyɛ hwee ɛmu ɔde ma no yɛnso ne mu ne ɛmu ano daakye bi ɛso bɛba mfa so a ɔse ɔmpene ma ne ba bi anyɛ saa adeɛ nti meka daa sɛ saa adeɛ wɔ yɛ kɔ so si ama yɛni amere wɔ ho a abusua deɛ tiɛ ne sɛ nnipa a wɔn ɛbɛhwere wɔn aboafo ama deɛ bi a nyame de si wɔn so nyame de hyɛ wɔn sɛ wɔn yɛ wɔ asase so wɔn ntumi nyɛ no ɛna dɔɔso ɛna ɛkɔba saa nso a ɔman no na ɛbɛbrɛ esan sɛ bi a nyame de nnwontoɔ hyɛ obi afom sɛ ɔba mɛtɔ ne wɔ asase so ebi na ɔdɔm akoma ahyehyɛ sɛ nipa no akɔhyia som asi ana ɔbɛnten ne nam so ama no aboa no na wiase atene kasa dade lumba deɛ yi ɔka sɛ maame akɔhyia sɛ ɔne nnwom da adam fie mmiɛnsa na onya aboafo na yɛ maame akɔhyia sɛ ɔne so mu pagya no ɛma ne nnwontoɔ baa ma yɛyɛ akɔntoɔ ba abɔnten wotie nnwom na ɔse Lumbers residents wɔn nie ɔmo ka saa nsɛm nyinaa wie a dade na champion ni o na wate de amanfoɔ ka no pɛ aberanteɛ ɔbaa nansa ya na ebi ahyɛ aseɛ bɔ ne din ebi sɛ bɔga ayɛ mmerɛ ebi sɛ bɔga nneɛma mae
ɔsɛ Ghana for ne nsɛm keka saa na ayɛ ama Asante Mampɔni ba kɔ ku gyamfi ya ne mra ne dijo ɔde awerɛho aka obi man so aboa biara so ni so owu a ne takra nka fam ɛne sɛ ɛmma fam saa na ɛteɛ deɛ yɛbɛhwɛ ne asa akɔ akyi okay na bye bye na kyɛ mo sɛ bye bye na beat no bɔ a nwom ne hyɛ ase ɔse akɔso yɛ asɛ wase ɔyɛ aka kwantuom nti asɛm wei yɛka da sɛ the first that woman ne yɛ tene kane ɛwɔ nwomtuom no word pii na no ba yɛ akɔso yɛ asɛ wa akɔso yɛ asɛ wase the first nwomtuom ɛyɛ aka kwantuom no that woman yɛ tene ne yɛ di kan wɔ wiase nyinaa no ɛne yɛ teɛ anaasɛ word anaasɛm pii na no ba yɛ akɔso yɛ asɛ wase ɔyɛ aka kwantuom that was maame akɔso yɛ asɛ wa sɛdeɛ osi bua ne ta n'akyi na ɔsɛ maame nneɛma a wɔayɛ yɛ nyinaa no yɛmu na bɔ fia ɛbɛyɛ den nti na maame no gu so asɛm so Amerika sɛ saa nso na yɛbɛnya obi wɔ baabi a ebi a ɔdɔm akoma de biribi adue ne mu but ɛnam sɛ sisi asɛm wei aba nti bebree sɛ sisi abɛbɔ obi a mɛmfi obi a na nipa koraa ni nka yɛ ɔbɛbɔ na ebi kyina ko na ɛbɛyɛ obiregu ne adeɛ nti mɛmfi obi a ebi a na obi so ne bɔɔbɔ paa nyame de bɔɔbɔ adue ne mu but ɔtwa sɛ ɔdɔm akoma de hyɛ sɛ nyame nam nipa so na yɛ adeɛ nti wɔn kɔsi asɛm esi ana ɔbɛnten na ɔno nso aboa no bɛnam saa asɛm wɔ esi nti obi ka sɛ si ame ma obi abie mu a nipa no nso bɛka dɛm meka daa sɛ nipa bebree nya aboafoɔ wɔ abrabɔ yi ahyɛ sɛ abusua nkɔmɔ duro akyirikyiri yɛntwa yɛn ani nkɔ yɛ kurom baabi ebi a ne yɛ tim ne bi atwam yɛkɔ sukuu obi wɔ na wabɛn no wɔnim adeɛ paa but owie bi ɔyɛ twɛ bi si wie JHS no wɔanya aboafoɔ ama na amoa no nti nipa no nam saa abrabɔ no ayɛ bibi wɔ hɔ mesrɛ meka obi nso ebi a na wɔn bibi yɛ paa meka anyom to de no bɔ paa wɔanya panyin bi a wɔanya defuo bi a wɔanya obiara ma na nso mu amoa no nti abrabɔ no ayɛ bibi wɔ hɔ ɛsɛ nyame adom na me maame akɔso yɛ asɛwa so ɛma that lumba ɛpagya beduru baabi a oduru yɛ menyini sɛ saa brand that lumba nkɔ a na yɛ nwontuni a ebi a na adom akyɛde wɔ ne so daabi menyini sɛ ne yɛ wɔ bebree na wɔ hɔ bɛda bi nipa bi wɔ hɔ ɔmo anya maame akɔso asɛwa so ɔmo abrabɔ mu nti no ɔmo ntumi anu baabi a ɛsrɛ mo ɔmo yɛ ma asɛm yɛ kakra na yɛnsrɛ nyame sɛ ɔno amra mu na ɔmo pɛpɛpɛ yɛ nyɛ adwuma bɛdeɛ meka da mesɛ pɛpɛpɛ yɛ nyɛ adwuma ɛbɛbi akɔma atɔ ba ha baabi a ntiaseɛ ni bi a nyame nankasa ma ntiaseɛ nyɛ adwuma na obiara enya deɛ sɛ fata no media no obiara nya deɛ sɛ fata na pɛpɛpɛ yɛ adwuma abusua menyini sɛ court sɛ pɛpɛpɛ yɛ adwuma na ɛnkɔba sɛ yɛ daada obi akyinkyim obi nsa agu n'akyi a menyini sɛ ɔhaw ne ama deɛ bi aba yi na ɛbɛka abɔ me atumi atumpɔn ne ayɛ frɔmfrɔm nyame nkɔ so ankyerɛ me ama me Faustina Fosuwerɛ na wɔnhyɛ ne den berɛ mu ɔden na wɔnka abusuafoɔ nyinaa ho abusua osum bɛbɛ numere deɛ mama Faustina sɛ wohwɛ me aba yɛ meka kyerɛ ne sɛ ɛne ɛkɔ na de hyɛ busua wɔ nsuta ɛkɔ ne sɛ ɛne Kumase paako so nyinaa sɛ abusua sɛm ɔfa yɛ apoku mama China ɛne mama Kosi Abrempɔ mama Faustina Fosu nyame na abusua panyin to park ɛne me nuanom a wɔdo aka nyinaa abusuafoɔ ɛsɛ mela nom na osum bɛbɛ numere deɛ nso bɛduru amɔpa no na ayɛ sɛ deɛ nkɔ nti nyame nka mo na ma mo nya ne mu ani da soɔ na ɔnom nkenya wɔ n'Awurade Yesu Kristo nti amen abusua bɛda sɛ ɔgye brɛ na ɔhwɛ me kae sɛ Obi Trading Enterprise wɔ Kumase South Interest Junction ɛsɔ Masene pata de papa pɛ mpaboa papa ne perfume papa de atumi kan kɔ Kumase South Interest Junction na wɔna Obi Trading Enterprise wɔ na unze ɔmo perfume last minute na matim na obi frɛ me from Konoma Francho obi frɛ me from Aboaso Asnoma so nkwanta sɛ akwabna mate perfume egu na me say how ade wo talking what that time abrabo na ɔsɛ me nua ntisa na me feel sɛ o perfume no bɛn me na me watim oba nipa no frɛ me from Asnoma so nkwanta last abuzi yi na na Asante Mampɔn bra na da se bre ɔsɛ ibu nso toso me nsa na Mampɔn na pia o so no na Asante Mampɔn obi frɛ me from table obi frɛ me from yeji amanten ɛna ka sɛ yɛ ne bobbing sɛ akwabna be feel o perfume no me kɔ Asante Achima obi frɛ me from Kumaru Asante Asokore obi frɛ me hɔ ɛne kyesɛ nkronkro bi a ɛwɔ hɔ no na timi srem obusua Kumase South Interest Junction na wɔne yɛkɔ gye ntat papa na bibia akɔyi ɛde amai saa so na mekamfo ɛyɛ Battle Grace Financial Services ɛde ama Ghana for ɛwɔ America ɛne Ghana for ɛwɔ Canada ɛfa insurance wo nsɛnsɛm srem ɛne financial assistance deɛ mia me maame na nato ase hene kɔtɔkɔ hene brempɔ hene pia ɛyere ɛne mia maame ɛyɛ mama Dana Kusi ɔna ɛkɔ farba ɛde ma Battle Grace Financial Services adeɛ bi ɛfa sikasɛm totoyɛ adeɛ bi ɛfa sikasɛm wo nsiesie deɛ mesrɛ wo tutu mika na ne mama Dana hwetwe nkɔmɔ
ɛwɔ Better Grace Financial Services so wɔne wɔn etu anamawa abusua ɛne wɔn sie sika na bia wɔn sie sika na akɔ ho megye mu a ɛkɔba sɛ ɔwɔ pension ho hia sika ɔbɛtam sika boom di ama sika boom ɔbɛtam di ama no tax free ɔmpɛ wei na deɛ na apɛ saa nso ɛna bia wɔn yɛ adwuma na na da simina so nyame ma ne mpare ɔhaw ne ama ne bi ba na ɔntimi nyɛ adwuma bi mu abusua ɔmo bɛhwɛ wo akɔpem sɛ ɔbɛyɛ nyame deɛ na ɔma nso ɔma hwɛ mo akɔpem sɛ ɔmbɛwie suapɔn we nye insurance company bi kɛkɛ dabi ɔmo yɛ intermediary financial group yɛ ɔmo hwɛ wabrabɔ abɔ ne sika ɛba wɔn nsɛm a ɔmo ne insurance companies akɛse na di dwuma na ɔmo apɛ insurance company papa ne bi di ama ɔmo a bi di ɔmo apɛ bi di ama na ɔde ɔmo abata ɔmo na insurance company a ɛnam Better Grace ɔmo bɛ connect ama no ɔmo gyina brane ɛwɔ wiase sikasɛm mu ɛwɔ wiase tutuo mu nti ɛnsi da sɛ ɔde ho bɔ ɔmo ɛkyɛn bi wɔhwɛ mu a ɔho ɔmo dabi bibi asa ama sa nti bisɛ wadaroma fa number na etwa gu no American number me amma me ɔhenere da na kusi na ɛkɔ fa ban ɛde ma Better Grace Financial Services Ghana for mo America ne Canada ebi asesi a woni America na Canada bi na emu wusie sika wɔ hɔ ɔwɔ Japan wɔ hɔ ɔwɔ hɔ nkrata o sɛ fata sɛ ɔne Better Grace Financial Services etu ana me de kwabena wo sɛ busua me da se sɛ ɔgye brɛhwɛ yi na nipa ba akɔ asɛm na aba ɛne bi ɛkyerɛ adwen ɛde fa ɔno nkyerɛ sɛ yɛ atamfo nti yɛmfa ɔdɔ ɛntena nyame na abɛyɛ dɔfo mo ma yɛ no ɛbɛpɛ me bɛhyia nyame nka ho me dɔ ɔpɔ ante hwɛ ho so yɛ makra bye bye